Anoma ukwe tie anoma ukwe tio anoma kukuchira kwa manfu ya utio sasa manwo manga nkamna na wore mna den chemrebu ne enyoja yawe na mono eden na ba kropon kokodiam na matumpanga na wore kanche amoma osahine debrifeyi osahine ofe kwesi agyeman otoso na akuapim kronti hine kwakura kwaje bi osonso aso kwaje bi agire ntutu anoma yemfo ampanye ne mofra suro no osahine ofe kwesi agyeman otoso na ayi hu siseni fi osana de toso dumie nkopim osana de toso dunsia 12 August kopim 16th August osahine dampem wakura kronti hine ahemfi yawda osana de toso dumie 12 August ekropong ne okuapam da warere ma osahine da ne kra amano demrifa fida osana de toso dumie 13th August no nananom ahemfo ewo man yi munyina beba abema osahine okwanso berebre amano demrifa memene da osana de toso dunan 14th August no amanyofo akuku dam ne omanfo beba abema no da ne kra amano okwanso kosekose na waye ewusum Christophem eja no kwan kwasida osana de toso dunum 15th August abusuya ne oman beko akoda nyame ase wo Presbyterian Church of Ghana Peace Congregation wekropong ni joda osana de toso dunsia 16th August abusuya behia akire ne obetew na sen muntua atena so anom sikasa na onwini dwa won apra so aprafem krakra edua na bo hyen munini bo ma kusi na otedoma edinkra kwadwo na okoja amanko wodidi suntra so kodum asuo komo edua japon che na yijesu amansu agore aje nkokobu abise dua na watutuju agu ama atwe anya dabre nde kwadu oso obrofre akra na ntobrebre na obetu adikanfo utu osiwi abonhu abodin demrifa osahene demrifa due